Fa to so na mo hwɛ. Adwempa hene, otwa supire kwabrɛfoɔ a wɔyɛ kwabibire han bɔfoɔ, otwa aburu mu ɔde putupuru yɛ aburaburu ma amansan wofoɔ tom tibidie. I like it. Ghana de soma Ghana tie fam so fa adwempa hene aka Fufuo King. Sɛ tafrakyɛ, aha yɛ Ghana ɛna megyina. So ate aseɛ? Da biara no, yɛkasa na Ghana nyɛ na Ghana nyɛ Ghana nyɛ no sɛ system no nyɛ adwuma. Saa cars nko ara, cars na mu 24/7. So ate aseɛ? System no yɛ adwuma. Agye sɛ ɔyɛ kwadwofoɔ. Wo dɛ mo a monhwɛ Ghana glass nko ara. Fa to so na mohwɛ. So ate aseɛ? Ɛ nyɛ glass. Ɛ glass nko ara saa pɛpɛɛpɛ. Wate aseɛ? Nti yɛn yɛte aburokyire no, yɛnhunu sɛ yɛn man Ghana no nso so ɛyɛ man bi a sɛ bitafra kyɛ adeɛ a ɛwɔ aburokyire no bi wɔ ha. Wohwɛ saa dan wei a ɛyɛ glass nko ara. Sɛbi ɛdan wei ɛnyɛ saa mpipa dan. Eco Bank foɔ headquarters nie. So ate aseɛ? Hwɛ fa to fam ansa na mohwɛ. So ate aseɛ? Lɔɔre kwan no ɛyɛ kama. So ate aseɛ? Nti yɛn mpanyinfoɔ no, nneɛma bi wɔ hɔ a na wɔyɛ no asɛ bi ɛnyɛ a, yɛmfa nyansasɛm nka asɛm nyɛ dɛ nkyerɛ wɔn. Yɛnka asɛm a wɔn nso bɛfa mu ayɛ dɛ, bɛfa mu aba. Atɛmdidie atɛmdidie no, yɛmfa mu man. Bɛduru Ghana no, mahunu sɛ sɛbi yɛmfa atɛmdidie mu man. Ghana, yɛnyɛ yɛn ho akɛsesɛm. Nti obiara a wote wiase biara no, wote aburokyire a sɛbi ɛnyɛ heaven. Brɛ wo ho ase, woyɛ dɛn a Ghana na ɛwɔ wo. Ghana na ɛwɔ Me nua, patoa, system no yɛ adwuma. So ate aseɛ, system no ɛyɛ adwuma. Wohwɛ ha so a, ɛyɛ glass nko ara. So ate aseɛ, yɛde be nneɛma bebree bɛbrɛ mo. Aha yɛ Adwempa Hene TV so. Woba so a subscribe to YouTube channel sɛdeɛ daa de video bi aba a, wo nsa bɛyɛ dɛn? Wo nsa bɛka. Me nua, ma mehyɛ me nose mask, mawie me video. Peace out.